na michia eye obi a ohwe me michia Otumfuo say to bicham papa eye okaka ben ando ohene na obesra ye no obekoda ben Mr. P, Mr. S, when is the chief leaving? The king who came to Ghana to visit us. Ohene no da ben obeko, ohene the pressure beto yeso me yentumi nkwa abonten yetetifie amazisia no enibraba. Ye besa da ben obeko ye kra abre. Na de ayi sraba ko besra yentumi pie. Ye ne yentumi nya hwe. Yakeka ye hyehye dem. Me besa me hu da ben ohene ne beko. Eswatini so de asema ba fie. Da ben Eswatini o se eto ate beko. Eswatini no se de Eswatini o se de. Da ben obeko 29th ochina no be free ho. Onya no nko ne ntumi mbo ya bra. Na ade se bibi da yeso, ai se pressure da yeso. Ye hu de yenye, ye ntumi pie, ye ntumi Mr. I say bia enda na ochina e no obeko Mr. P. Okay, thank you very much. Inti ohine ne yesro ye da se waba ye ko na ye hu de be ye ho. Ye ne bola akadem ye ntumi nyimpie, ye ntumi hyera ntenetene ho, ye ninje, ye hu de yenye, ai se akeka ikadem, ye ntumi ndi ye ho. E de pressure na da beto yeso ogumase no. Ah? Eye etueni o se etueni o se de ko ya brawo waba eye waye kakra eye waba ye de wako KMA office ye de waba menhia bebodwa ye de wako museum ye de wako bibi be nan eye ye ade ye ko krom ne yentumi ndi ye ho na pressure da ye so e de na yentumi ndi ye hu ya se nka tek kra yentumi pai yentumi ton bibia red ye yentumi nya hwe tete apatase enti ohene no eye waye bi eye ko na afi ye ndi ye ho na ye hu de be ye na asante oman ohene baako wode wo yerenom ene wo busuafo ne wo ma wode abegu kroma yentumi nya bibia anopa nke so de anke twe be ma de gina kwa ho tin yentumi ndwonso ye ne kura yentumi fa politic bag ne yentumi to goto kwa ho ye hu de enye ye ho eye wabesra ye kokrom ohene wabesra ye kokrom ye ne nana tia ye ne enim se ne manage ye ho ye nim se ne manage ye ho e de na ma study social media ma study Facebook TikTok. I say bloggers na Asantehene bloggers no I say omunye free bi say. I say bibia hye omo so. I say omuntumi nkasa freely bi say. I say ohene na be share so TikTok, wa share so Facebook. Ohene za be share so YouTube. Yen hu de enye ye ho. Kona yentumi nkasa. Na ye hu se yankasa ya ade o, yankasa se de yo. Play number ya te wo de fa eyi jata no ko na afa ye ho ntoye. E de ensra na ama pressure be da nipa so ye hu de enye ye ho. Ye hu ye ho ano. Yesora no pa yenim se yenjunso se me yenjunso se gata ne yentimo se yenhwe junso ngo se me yenhwe ye hu de yenye hu okronim de bia ye se ekwan ne se yempra ho se me yempra ho because yenim se ne yete ye sa ne yete ye ne ko ne yende ye ho. We need the freedom yentimi mo bi free so asini o se de embe hye so asantema mu ne nam kwan ho kura yenim se yentwemo se me yentwemo e bia na ka aba ne ade into hene wa wi akọ Dabi me nana fana nkozu oh nana piao Otumfuo after for ohene na nkozu if we say don patro ho mfa no Joe Blacky or da zoo ho nana Otumfuo said to ntuma eye Eswatini anko zoo yi unwa kenti asekramai comedy omo kumasi zoo a unwa kenti aka osono otumu osono baje sekramai kokko comedy osono no kumasi zoo utumu osono baka sakramai komi adina osono regra osono di fufuo ya inti entima fo hin anko kumasi zoo ti don patro ya se don patro ho mfa no owo shop be for bi wa ayi kejeti ama ene tech junction inti se kejeti ayi ukọ kumasi zoo a inketi na wo ho no omunyo mo shop kumasi o omo watra wacha o zoo no mo to omunya mo o omo chese omo techere kuro no mutim ye nton omo ye fo mu ko bebia e ho no mte don patro wawo ete ho da muti zoo ho ai kumasi zoo inti Otumfuo so tumi fa no ko patro because na patro ko eyie ye se ho mfa no kumasi zoo sa keti no to no weekend bi okọ eyie inti ne so okọ apatrapa okọ zoo okọ eyie wa apatrapa inti Otumfuo ntuma fa ohene na nkosra no inti don patro ntuma ehu eye Eswatini inti Eswatini saba don patro behu no inti ama eye visit na style bi ama your bloggers ni ntumi nkasa nkasa because okokasa sia because hey na eyi no way plane adentina amba kumase inti nsembebre inti sanete inti ade no de aye ne se ohene ne kwa yeso aware 22 wo de ofo mu nyina nko eye ye de nase
tech girls ye pe almost over 22 no nko na wonja de aka no wase na ye hu de ebeye nti on de onko ye pa ucho Eswatini me Kevin Taylor me Asantehene Otumfuo na eyi me official Asantehene obi antumi ya obetuma foko bantama hene nim sebio kwapia hene nim ahemfomo nyina obi anim se me na me Asantehene Eswatini, please, it's time. It is time to go home. Yes, we are tired. We don't want any suppression. We are living in our own kingdom. We don't want you to come here and suppress us. Right now, we used to do some things normal. We can't do those things normally again. So please go and let us be ourselves. We are tired. Ya bre, because Paul be catch last me catch them. MPP omumbu Asantehene omubufu Kevin Taylor di Asantehene atem. Mo di amumu bi mo jimi o. Me say mo kan more no kra na e kan more ai se e be ka mo nim e ma mo hu se no kra ni a me pese mo kan more Kevin Taylor di Asantehene atam na ma kan more me say MPP omu Asantehene se mo jimi e say Kevin Taylor di Asantehene atam ohun di onka ai amene no ye de no kra ni pia mo pe se di Asantehene atam Otumfuo so hwe me anadwo bia o feel me chen bibia nana onana no bi ajimi MPP fo no bu Asantehene ni bi se o mo jimi ene ne ha me no en enya de me be jai ka. If we say Paul Adomotre, the nice kokohwe on the MPP for Bekachira Asantehene say Kumasi International Airport, a international airport. Mamudu Otumfuo begina Kumasi Airport eboja me kaiwo bodam. Ote ose me kaiwunti Otumfuo Kevin Taylor de odi Otumfuo atam. Minja eka meka. And the moment maka say de bia me Otumfuo atam meka. Ai wa wo court no ko me say MPP for bu Asantehene se mumu bi mu agimi ne atikroma na Asantehene ka kire en asem we nyina eka Eswatini asem no hu Eswatini etuate se de ma Eswatini for no omunya omudi no murefi se na omo nana bi sa ekuro no omo nana bi na sebio na tete no Eswatini for history na me de ma no ansa na matoa so na anamenya no chena. And the deputy, Nankofoni dina say saying Eswatini. Ni nyina old bass antikesema etwate. Na omu na no omu ye kuya. Inte kuya na omu ye no. Na omu ta dua eye bibi nketenkete te se eye nkuruma kodu ene ade ha. Na omu ta dua nnuaba. Inte Eswatini de ma edini ba ye Eswatini omu twenyi free Swaziland. Ede ba Eswatini no ena me kyerɛw. Ba Eswatini no wo de ba asantikesema eye etwate. Na senia na esini na sa ohini we ne nana na oska pa I give dela na ohini we ya be na nana oska na owo slaves omo ye adwuma ma no na de ye ne se na abrofo bi pese omo befa omo kuro no na on se we mu no eye Swaziland for na and they from Eswatini na me kyerɛkyerɛ mu se ne be o kyene bi kwase bi metena ho enka se ono oti amamre enti na omo dua nyoma bebre na ade se na omo koda na omofuo no na bebi omofuo no wo ene bebi a se bi omotre na emu wa na ebe 50 miles enti de bia no omotumika na omakoye fuo na omabafie na edumbre bi omonwuso omko omofuo mu a nnuaba no moduadua no na nipa bi asie kire na omabawie bi saa na abrofo na ba enso egu pipo bi so a abrofo no mo mpese ombe ye adwuma na Swaziland fo and they from Eswatini fo no na omo bu adwuma enti abrofo no de ade be friend telescope ebaye nti enkofo ni ye adwuma na awia omuhu anadwo no na abrofo no e de boto koko boto dia anoite se osafomafo ano no technology na abrofo na boboto nti omo boboto a na enkofo no abetwa moduane egu na omo so mo kwaba 50 miles no ade betwa meba na aduane no ebi ko nti papa no hu se bibi koso eye ohini we nim na SSB Asantehene amamre ne te no ana Asantehene history no ye bia na ha record shada ni obade bia na enti sa ohini we ne na ena sebio omu said habi emua bi edi omoduane no na abrofo no so na akwabu wom na wajimi kakra ne friend Paul na wajimi to the point say odi na hyehyɛ botɔ no e wa abrofo no camp enti nkɔkɔ a ɔsɔ bɔtɔ no hyehyɛ na adaka mu ɛyɛ boxes mu ɛde sɛ sisi ɛda pasika no but akwa ne ntan hyehyɛ no adaka mu because no ɛkɔ winseni na ɔsa to mu na ne nan ɛsɛ kɔkɔhwe deɛ ne yɛfrɛ no Paul na ɔka abrɔfo no ho enti instead sɛ ɔde bɔtɔ no bɛgu adaka mu no na ɔbɔ bɔtɔ no gu fam saa na nkura ɛwɔ ɔmo base wɔ ɛna na nkura no ɛwe bɔtɔ no to enti time do so omo ba Eswatini fo no efuo ma besese aduane na abrofo no so omo ba omo nim aduane omo hu se nkofo na ye efuo
enti Paul no on a che botton no Paul kwasi ampanyi no into tam botton no the amount ebia Evans Charles enti abrofo so omje botton no tom kon enti omukọ efuo nim no na omukọ wiya ennuaba no omuwie ennuaba na omuchichire to omukọ no na saa na inkura na hwe botton no to Paul kwasi ampanyi ya Paul adomochi kwasi ampanyi ya tema also odi botton no gu adaka mu afa ngu adaka mu odi gu fom na de inkura hwe to no enti abrofo no omukọ anadwo intom ko wie duane nam de guma mchechire to omkon no omkon no sa na boto no to ate enti tama no omkon na aduane no egugu fom aduane no esoso gu fom na aduaba no yiyi na ene na ma Eswatini fo no baaye no eno mu se chese nkofo no mo ba no omo fa aduane na ekwa we so no mo fa enti sa ohini we ne na eno ka se ende ono so onkofie na obetena ewura mu ho enti ho na obobo na sasa kakra your friend sister obobo cottage enti debi obia afrifie ba omse giaduane koma bebi a eboto de tote no Eswatini etwate ho na etwate enti omka se ndie bebi omte no omo friend Swaziland biem bebi a na ewi oboduane efro ho Eswatini because boto dem say aha na boto no tote ye no enti omo friend Eswatini ena ohini we kro no benya Eswatini enti Swaziland ne de na abrofo no di bia da ho no mo yifro ena mo de beto bebi na abrofo no wi omo na efro mo Eswatini na boto no twate enti Eswatini eno na ende ede Eswatini abedu bebi edu enti anya se bia omo soro na mo nya omo din omo na ena yes ade ne mo omo enya easy Sabe,